Nkɔ yɛ saa. Bismarck, maame table. Wode yɛhwɛ baabi a Berekum Chelsea da. Hwɛ Berekum Chelsea. Ɔmo position a ɔmo ɛda, Berekum Chelsea ɛda 11th with 41 points. Kwame, nti wasa kɔ lose FA Cup a, anibere aba no, ɔbɛtena sɛ asofo nsa mɛhyɛ no. Nkwame, ɛnsi ɛbɛyɛ din di ama Hearts of Oak papapapa sɛ ɔmɛtumi akɔfa win ɛwɔ Berekum hɔ, especially ɛmu asa yɛ den di ama sɛm ɔbɔ di ne mmeranteɛ no. Kwame, wokɔ ɛyɛ the next fixture na ɔmo ne Heart of Lions ɛnso na ɛbɛbɔ anaa? Maame, ɛnyɛ, I think ɛnyɛ ha, ɔmo ne Accra Lions. Accra Lions, ɔmo nso, Kwame, hwɛ baabi ɔmo da. Ɔmo nso try sɛ ɔmo bɛ survive relegation. Accra Lions? Yes. Saa. Ane wọ́n sɛ bɛtuma bɛsa mi, hwɛ baabi a ɔda 16th on the league block, 32. Na owi ɔsan ne Legon City. Owi a ɔsan ne Legon City. Legon City sin deɛ, ɔmo deɛ, ɔmo no, ɔmo sɛ yɛ atwa ɔmo ato amdɛm na awie, nti no ɔmo nfa points nyɛ hwee. Nti ɔne nam ntina mi sɛ Hearts of Oak ebetumi awi ni matches ni nyina deɛ, obetumi awi ni convincingly yɛ Legon Cities. Kwame Patro, wɔn ho na hwɛ baabi a Samatex nso da. Oh, Samatex yɛ sɛ league na ɔmo ntumi nyi, nti no at least ɔmo ka sɛ ɔmo yɛ yie a, ɔmo betumi ayɛ. Na Kwame, ebeduru saa last match ni Samatex na Hearts of Oak abɛmɛ bu o. Ee, o de wotumi ka wɔn. Dabi o, Kwame, hɛ asɛm no korɛ ɛya ɛto de bi a so obi ka no korɛ na kyerɛw a ɛya baasa, wotie na so pɛm na yɛ realistic a, wobɛhu sɛ si a ɛnya ade foforɔ ma na wayɛ okay. Nyɛ sɛ ɛta Hearts of Oak ba, Kwame, wohwɛ, I mean, matches na aka na realistically ɛdi ma Hearts of Oak sɛ Abubakar aba bɛka sɛ now they are still aiming for the A League title. Dabi, ebia na ɔmo kɔ sisa basa guys na abɛbɔ baasa. Hearts of Oak team yi a ɛwɔ hɔ yi ɛne coach n'ankasa a ɔkasa sisi a, Kwame, ɔmo na ɛwɔ hɔ ɔmo league na I'm sorry, Abubakar Watara na team a coach a ɔba abɔnten bɛka sɛ almost seven players ɛ sabotage o ɛwɔ club nim. Kwame, wode bɛpɛ league agye na wo ebe yie. Ebi ɛsɛ ɔne ɔmo akasa resolve issue. Ɔne wɔn amakasa, Kwame, ɔne wɔn amakasa. Players no. Hearts of Oak deɛ ɛkɔ so hɔ no, Kwame, ehu o deɛ Hearts of Oak club no nneɛma ɛwɔ mu sɛsi ano ehu. Kwame, nye recently enya supporters a wɔn kɔ Hearts of Oak mpanimfoɔ md wɔn ne no ko nya trouble. Ɛnyɛ Hearts of Oak kura ya nene wɔn si yɛn pam Abubakar Watara. Ɛnyɛ Hearts of Oak na ne Kumasi Asante Kɔtɔkɔ kɔbɔ no na supporters ni mu akyɛ, ebi bɛ sɛ ɔmu na ebi pɛ sɛ ɔ. Kwame, ti Abubakar Watara ɔno ankasa no ɔntras no asɛse ne ho sɛ ɛnɛ yi ɔhwɛ baabi a ɔsate firi yɛ ɛne baabi a league na duru na, Kwame, ɔno ankasa deɛ ɔka no ɔgyiri sɛ ɛyɛ relevant. Ah, coach a ɔno da team ano no say still na they are challenging for the league title. Kwame. O sɛ ɛnyɛ relevant. League title na ɔka no, yes, ɔyɛ ntaate sɛ ɔbɛtumi aka. Yes, ɛyɛ normal sɛ ɔbɛtumi aka. Ɛno ɔmbu ɔno ankasa ne ho abɛm ba. Kwame, asɛm no kura bi wɔ hɔnom a sɛ nipa ne ka a, you see, yɛnka nokorɛ no nkyɛn. Baka Watara, Kwame, baabi aduru no, ah, hwɛ baabi akɔrɔkɔ ne Heart of Lions ne, I mean, ɛɛ ɛfɛ sɛ Nations. Biribi ne Gold Stars Nations mu da ɔmo koraa no, ɛyɛ difficult sɛ ɛne ebɛtumi ehu deɛ ɔbɛgye at this particular moment. Nti Kwame, hwɛ baabi a Nations da ɛna ɔmo so magye saa kaa. Kwame, ɔmo bɛtena hɔ ayɛ nhwɛ haa sɛ ɛnɛ yi saa Hearts of Oak win ne matches ne nyinaa mpo a, ɔmo bɛ lead ɛyɛ Nations FC 4 points. Nti saa 4 points, Nations FC ɛntumi nfa three matches mpo nyɛ saa 4 points no anaa two matches. Abubakar Watara wanyɛ ne nneɛma yie. Performance ɔmo de ama yɛ right from onset no, wanyɛ ne nneɛma yie. Kwame, wɔn lose points bebree a ne kɔ asa afɔ kò lose koraa edu baabi. They were part of, I mean, teams na, Kwame, na wɔn bɛtumi agye league no because Hearts of Oak etim bɛ da third ɛne fourth nyinaa. Ɛhɔ mpo na ne mmata no, Kwame, wote hwee ne baabi aduru na Nations FC ani abere biribi ne Gold Stars ani abere ɛpɛ league agye no, wode saa akokɔ asɛ wɔbɛgye league. Kwame, ne deɛ na football nyɛ fair koraa sɛ Hearts of Oak team bɛgye league na football ɛnyɛ fair. Nti Abubakar Watara, ɔmo nye ɔmo nneɛma yie and baabi a Hearts of Oak gyina sese no, Kwame, ɛbɛyɛ difficult sɛdeɛ ɔmo bɛtumi turn things around. Oh yes, ɛbɛyɛ difficult because, Kwame, ni Hearts of Oak management sese no, sɛdeɛ no mebɛka no ha sɛ ɛnɛ they are part of Hearts of Oak problem. Nti ɛnɛ no, mi fault Abubakar Watara nko a, mi fault ɛyɛ players nko a, mi fault ɛyɛ general manager nko a bere ne saa board members no, management no, Kwame, ɔmo nso yɛ part of Hearts of Oak problem. Because one, yɛkɔfa coach ba, Kwame, sɛ wɔn bɛ gya ama coach na nya free hand de operate de ayɛ adwuma no, ɛma saa. Ɛnɛ players a ɛsan de ba Hearts of Oak, Kwame, ɛdeɛ na ɛkɔ MD nso no, Kwame, ɛnɛ ɛno tena na me ɛha me sɛ Hearts of Oak, I mean, supporters no ɛbɛkɔ saa general manager no sɛ ɔmo ne ne kɔ yɛ pro, ɔmo ne ne kɔ nya asɛm, because sɛ ne Kwame onya, I mean, free hand ɛ operate ɛwɔ Hearts of Oak a, me nyini sɛ Kwame, saa nneɛma wɔ nyina. Saa mo nsɛm na yɛ a mo ka no yɛ a mene mo nya adwene o. Kwame. Woyɛ adwuma na obi ma wo free hands ɛmfa operate a, why don't you resign? Kwame. Na wɔn sɛ adwuma no a woyɛ no, Kwame, people will come at you. Yɛ mɛmu ha. Why don't you resign? Yɛ mɛmu ha sei no, mpɛ dodoɔ sɛ na saa de na esi wɔ ha. Yɛ mɛmu ha, Kwame, mpɛ dodoɔ sɛ na saa de na esi wɔ ha sɛ woyɛ adwuma nko yi, wosi ma resign na coaches bebree ɛwɔ ha sei no, Kwame, yɛn hu mmɔden a wɔn bɔ wɔn mpam wɔn a wɔn bɛkɔ ɛnsi anaa ɛnsi. But at the end of the day, ɛmiɛ nsɛnta on, I mean, ɛyɛ one area especially, saa area no, Kwame, every year biara no yɛ fɔta wɔn. Every year biara yɛde hyɛ coach, every year biara yɛde hyɛ players, every year biara general manager yɛde hyɛ wɔn. Kwame, nso so no, the following season or the following year, yɛbɛkɔ aba na the same old story yɛsan discuss ɛwɔ Hearts of Oak. Nti no deɛ no, meka naa ne menya adwene ba, Kwame, mesi yɛwura Togbe sɛ na sika no a ɔto gu Hearts of Oak mu no, Kwame, sɛ ɔnyɛ okay a, anka by now menim sɛ papa anka at least anka obi n'ani kakra ahwɛ different angle, because Kwame, ntumi ngye nipa ndi to the extent that every year na wɔbɔ ka, every year na wɔbɔ ka. Ɛnna sika no kɔ a ɛma, meanwhile results nso a wɔpɛ no enya anaasɛ wonya. Ɛnso so no, saa angle na yɛahwɛ fi sɛ players ne coach no de biara ɔsesa no, ɛnso so no results ma. Nti Kwame, deɛ na wɔsɛ woyɛ, yes, wobɛtumi nipa na wɔ personal relationship off, I mean, football no, ɔyɛ nneɛma bi mu a efiri ebi a, Kwame, wofi sɛ so wɔ ni, but ɛnɛ wode ba football terms na, Kwame, ne nneɛma a ɔyɛ no ɛnyɛ yie. Nti deɛ na wɔsɛ woyɛ ayi sisa nneɛma mu kakra. It doesn't mean sɛ ɔde ne relationship no wotwam, na mmom wobɛtumi apɛ biribi foforɔ am na yɛ outside football no. Bɛnɛ ne Kwame, Hearts of Oak management, wode kyerɛ me nneɛma bi a nansɛn ɔmo yɛ a, Kwame, ɛyɛ yie anaasɛ ɛtɔ aso mu paa sɛ, ah, indeed, Hearts of Oak management nneɛma a ɔmo yɛ of late deɛ, wotumi sɛ na ɛyɛ nokorɛ, ɛda n'akwan mu, na mmom team anaasɛ players ne coaches ne performance na nyɛ. Kwame, the last time a ɔte sɛ ɔmo yɛ biribi soronko ɛwɔ Hearts of Oak, ɛyɛ dabɛyi, ɛyɛ dabɛyi na positive news bi a bɛte Hearts of Oak bia no, ɛgye sɛ yɛbɛkyɛ Hearts of Oak goalkeeper kaa na wate sɛ ne yɛabɛkyɛ Hearts of Oak goalkeeper kaa. Any positive news? Na kabi kyerɛ me ɛ, wode yɛ kabi kyerɛ me positive news ɛwɔ Hearts of Oak sɛsi a, Kwame, kabi kyerɛ me, wode memboa. Ɛwɔ Hearts of Oak ni sɛ sɛsi ɛ, wode kabi kyerɛ yɛbɛkyɛ me Hearts of Oak goalkeeper kaa. Ane. Any positive news ɛwɔ? Kabi kyerɛ me, ɛna me ne wo ka wa, kabi kyerɛ me sɛ wode meboa, kabi kyerɛ me. Zuba. Kwame, kabi kyerɛ me Hearts of Oak sɛsi ɛwɔ hɔ yi, news ɛwɔ a ɛyɛ positive, Kwame, ebi ne deɛ yi. Ɔmo player kɔ Black Star camp. Player ɛnyɛ goalkeeper kora yɛ abɛkyɛ ne kaa yi, ɛnyɛ goalkeeper koro yɛ, ɛnyɛ goalkeeper koro yɛ, Kwame. Ɔno a. Nti no asɛm a meka, meboa anaa ɔmo nka bi Ɛno nkyerɛ ane positive news ɛwɔ. Na Kwame, kabi kyerɛ me ɛ, wode kabi kyerɛ me. Na nansi akora sɛ Hearts asɛ ɔmo win game ana? Oh my goodness, Kwame. Zuba tumi ka asɛm wei paa. Ɛtɛrɛ bi ama nkɔmɔ no yɛ dɛ. Hatofo kɔ sɛsi na nansan ada bɛyi. Nansi ada bɛyi. Okay, nso atɔ deɛ awɔde points ni ma ɔmo. Kwame. Ɔmo ne kɔdɔ ball draw. Karela nso, ɔmo ne ne ball draw na ɔmo lose to. Karela ɔda ase a ɔrewiɛ, ɔstruggle relegation kora so folk ntumi nhyɛ no. Abubakar Ɔtara bɛba abɔnten sɛ ɔbɛgye league, ntumi nhyɛ Karela. The last time ɔmo Ah? win game yɛ against Medeama, 1-0. Saa tam na ne mmoa biri girigiri na ɔmpɛ sɛ ɔmpam no, wayɛ sɛ Ten Hag emu hyehyɛhyɛ na wakɔ win saa match na ɔbɛ win so no, ɛyɛ big game na ɔwin de aconvince mu na watena. Ti the o de the best teams a ɛba Hearts of Oak ne yɛ sɛ yɛkyɛ player kaa. Kwame, ɛ na mi bɔ, ɛyɛ obvious o, wɔyɛ open sɛ ɛyɛ obvious so deɛ sɛ kabi kyerɛ mi ɛ, mepɛ sɛ mi tie baako bi sɛsi ɛ ɛwɔ hɔ yi, mepɛ sɛ mi hu saa positive news anaasɛ asɛm foforɔ bi a at least ɛcover Hearts of Oak a, I mean, ɛyɛ good news sɛsi ɛ. O deɛ mepɛ baako bi atie sɛsi ɛ, Kwame, wunna bi nka ebi ni hɔ o, ebi ni hɔ. And they are not willing to, I mean, turn things around. They are not willing say ne ɔmo bɛtumi asesa nneɛma mu na Hearts of Oak, at least Hearts of Oak eni. Who is to be blamed? Why? Kwame, yà change players, yà change coaches, yà change, I mean, general manager. Kwame, de bia problems ni wɔ hɔ. Nti saa nkurɔfo na ɔmo nso e change these guys a ɔmo wɔ hɔ no, Kwame, ade na ɔmo nso so no ɔmo nyi ntumi sɛ ɛni ɔmo nso ɔmo yɛ problem ni bi. So is it about the board chairman? Is it about the board? Is it about the Kwame, management? Sɛ team no hwan na hwan mu na ɛhyɛ ɔmo nsa a ɔmo manage team this year? Management akamu mu ni odo. Good. Nti they are the problem. Ah, to me, they are the problem because, Kwame, what, change players every year, every season. Wo change players, yɛsi players nyɛ, yɛ change players, yɛ change coaches, yɛsi coaches nyɛ. And this, I mean, changes ɛka no mo na mo kura ya na mo yɛ o. General manager asem ɛka mo ara mo change wɔn mo. Ɔpem so. And so every season, every year, this same old story ní abɛtena ní aka biribi ansesa. Nti no, what is the essence of, I mean, saa changes na ɛkɔ so wɔ hɔ no? Yɛmfa Black Stars deɛ no nyɛ example. Black Stars sɛ Alhaji Wiza mo baa, management yɛ pam ɔmo nyinaa firi hɔ, so still na nneɛma nfa. Black Star na ɔka no, ɔmo nankasa ɔmo di Black Star anim no, Kwame, nye ɔmo sika na ɔmo de yɛ. Sɛ Black Star deɛ yɛ aban sika. Good. Nti no saa fa GFA mpanimfoɔ na ɔmo wɔ hɔnom no, Kwame, nti ɛni yɛn pam wɔn nso bi, yɛn pam wɔn saa Black Star, yɛn pam wɔn bi. Has management na Kwame, me say they are the problem. They are the problem because deɛ ɛwɔ so yɛsesa no wɔ Hearts of Oak biara no, yɛsesa no nsoso, still a problem no wɔ hɔ a wɔn ebien na aka adi ni yɛn nkyɛn dwo wɔn so yɛn hwɛ. Wate, meda ase. Wae. Me so meda ase, senior. Adakora to aso. Eugene, meda ase for the opportunity.